Sɛdeɛ yɛ kano nie. Sɛdeɛ yɛ kano nie. Yeah. Senior lecturer or any teaching assistant. CJ, enye awo ebetwa ntem. Eni onam ya onum ne ade anka manuria na you. Ema boji se na efe. Bia branche na ema boji se efe. Wa afani to say Aisha na say ni nuaba no. Oba kuna abojise kakra of sa papa yemu binum so eboye hu para o onye bema me hu oba ne bum nyin tu sa na boji tu sa o efe na so o ha bebre aka hunti no ye nuama no mo ne wonkunu mo hwe na omo emmen be bi efata so won ben no won ko je ayarehwe Among for bizo aju professor boy say yes Boaz Sɛdeɛ kano nie. Sɛdeɛ kano nie. And then okay na akura yeah we dey yatena say sɛdeɛ kano nie. Sɛdeɛ kano nie. Eya metate asemi o se fani di agro awana frame na mempese me fanti fane kasa mami me usa awana frame mo phone so na fane kasa mami fane di agro enye ne kwan so a enye akampapa ne atie ne se yedi afrafra kelawi kelahwe obeheno na enkran no na ya translate directly oni ni agro mene no be di agro oni ne nkasa wo phone no so ma mene mo anya se fa no kasa ma me ne ho ya mahi ne ho ya mahi me fa ne nkasa bi azade no okay na obi so bisa me ayiyo when you fear day now sabebo so me no akwa akiri ayiyo ye enyumadi ahoro a ye edekra obi a sabe wanya ne baabi kɔ obi a wawu ye chia ye bontwene yesu ye bo enwom wo system mu ne ade nyina eye amane a ye ede obi crash asafu hu ana so bo ade ne nsa ne fe na yiyo na dotiye enso sneka krawo sebe nya apapa hwekwa bia ne ye no dotiye no obrempon odihye ohinkase bi ebi okra yesie no akiri kra ebi o hafe se afi ni ye obrempon Boaz ye na ye doti ayi kase okay ti nansan ya ne ye call no twufo himan pa otumfo ansa sasraku doti English is it is not for men of straw di eyoba doti bema doti o hima no ne ade abrempompa na nsae nia uye free waboso ano anase okutuku mu ede aboa eto de bi kura na ye nsa fufu anase fritete appetition anase bibi a ode boa ayiyo no ama akoyi sense no kwasem ni se ayiye bafia na ekaba ntoboa horo a ye de boa busua na busua titiru pa core family no a ade ato wani na ne fe no nsa na nsa na wayi no yesi nsa abode ni ye monsa abode ye bonsa na nsa na wabo no ye nsa abode ye monsa abode ko fo kan nsa wa me say for me be kan nsa ne o ye no me bonsa me de ma wa na se me de to preti mu na se me de ko pon no ho no wona agi no esi Ohene nsa abode ni what you say o kan nsa so ni so bibisa me say dentina ye yi a ye den nsa ye dentisa petition e ko ho obi bisa me sa asem no ni kwasem ni eyiye ba na anibri aba ye to abese no nkakura ne me warranty me we besia na o manu ayi kokoko opium ama wona ti masipe ama woni so ayo mo haja kakra na osuni awre ho na no abrase fititi anasa petition ade anu odin bebre Western Europe no money ade obekọ whiskey snaps no ne manema na amanfo we wa wonnom no ne mom no eyi yoba na enibre aba enibre ba mpempi no ade a yetimi di bribri yani so kakra ma mari masem eba no nkrofo bebre okay na sikasa
oh sikasa no ensa no achi na mmarima no nom nsa ma no bi wo ho ebua na ne ta odi atum tawari atum na wabu jaga krato so ne ade no yakosi awie no ayi fufuro kra fresh body a yakosi awie ade achen no yasan tenase kosi ada titru etaye kosi ada afi na ye bo nsa no bebre atoa so isan se madi kan ka se eye ba na kaba ahokwo som no ne ade enye ensanko ansan fufu za petition no ne ade ni mo manfo esane won boso ano won on sabon wata so eyi sika cedi dollar euro no ne ade ewo mu se ya bodin se eyensan ade na nso yisika isan se de tetetika bebi ade ahokwo so ye aduane ye no ama won no ne ade adaka ye kokoto ye fridge ma ne obuti etimi de obi she fridge mo fie dun so eno de ye bon pa center ma no kwase mi etimi ba nso so etini sikasa no ye se ye sika ntoboa e de atete eka na ba ye no eso okay na adisiade cultures bebre edwin se ufri ha ukọ akotoa obraso obabi na onam na ukọ a enye den a obehia sika de etia hyen obehia sika de ato aduane no ne ade amaji de se nipa mama na ekro no yentu sika ntwene no akora na ekọ no yentu sika ntwene no duru kwan so a ode atonsu anom enti etore bi a oba no ye bona boso ano obere manika bi ne dia hye no ye bibi kakra Bank of Ghana etiamra na so ye kan se de no ne ade ye de enti se osuoto na se cemetery ho ho horo ne ade abahwe na se de no ne ade se de unim se de Cowrie. Yeah. Okosomdemu ya mitangu. Okabosomdemu oye bema mpa. Boaz. Yanke no azemechi. Kaza fumzo bia ni waso okabosomdemu. Na sia sorry ye kwesi ada no titru ena megiri se asori bi no mo ekono da foforo na bibiri ye na kyese onipa kono osom Kristo. Inti bribia ko na wi no akwakwada asafu ho asese ntutuye akasakasa ne ade ama na sa ama bibiri ayiyo ho hyehyɛ nyina na ne wa bisa me amaka kyɛw no isanse ne yifiada isanse ye kobosimi no na wi ye sɛdeɛ kano ni sɛdeɛ ye kano ni ti ma charity so yɛda wase ene afoforo Mr. Benin Pepra nyina akuya echa oyiya kwan ana no na akuya say onye consultancy ma obio esan say da no ye na power bet na o se na nyo no ni pa ko Africa ko di san gontompo no